ewura po esien ne wode to abatan no nyina nim se wo ma sade so hwe wo mo ehwe wo mo yie no wo ma wonyi wani mfiri nkwada no so no hwe won yie se be ya won da chen so begina yie woni Adom Kasee atwaso Kani suafo no hwe ahini ehonsem so polisen eye party mamamefo ani kunafo ewo jomoro na ode to mamefo enim se wono ebo wono homodin na se womo ehwe womo emanu ye a eyade ade mfasodie bebre ebebre emofra no na beboa womo edaachi osan so ede to manfo enim se womo hwe se womo bejae ensem aya womo ede to dwa se mamefo bi eya beifo no wo kire mu se enya ade a eye kasa papa ade ba kwa kan se eye manu bi wo ho a wonyem na se ohaw bi ba na on pese omuyi akwan we fi so muni boafo e bia na be ma no krampo a obehwe no kwa improve ne be na fim nti opese aka oyi akwan tugu na ne ameka ne se ma onye sa betime de me ho aye typical example at the point a me ma me kra ewo me no ma me hu me papa ne manya 25 years na ne ma me ese oye watumi ahwe me a bomode aye me ade awie se nyame wo na se eboa wo ma wo akora no a se wo mo wanya bi amakora no a nyame bedum obi ama wanya bi e de aboa akora no makora no enyini nti ade ba komede be ma awofo no se wo koye mo o haw mo wo de ne wo betumi bia ye de aboa wo ba no de ye boa no na nyame ye wadom so a wo benya obi so ama na bedum aboa amakora no adu ba bi se oduru no ohene ono na wo tikobo number 1 nana amu enso e de nsem se na tudwa Sir Witches Camp na asam na over northern region. Onye easy. Now so nipa biara wa wo. Na yam ka de sa wo mame ompa wa sama onwo. Obi a na mame mpa na sama onwo. Na tsi wo mame wa wo na sa obi betumi gina bebi ka de wo mame ya yen na bibi de. Enti kokun anada. Onye enti ame meka de. En de ma de bo me nzema ha de bi mma ha. En meje de de ma wo ye nyina onye. Na senzema ha akakwa na yefara ibetu ase no ibetu ase nti yestre de obiara mo de baby a obiara ahemfo mpenifo assemblyman opinion leaders a wo ho na wo ke bi oye no wo moden na wonhwe na wonye ho adwuma na onsi ano na onya de papa